Nanso de onyame esra no osefo ntimi nsa no etimi giri se de pa oyes an busumburo bekuno ohine nyansafo echinda bay Abusia mama nchiachi na memo akwa abasronko enfambre Nyansapo Tv eso yakase Nyansapo a wo se yesane no badwembam Abusia matena se ne ebedi asante sem ho enkomo nsem bebre na wotwe mu etwagu e wa befontintan fidikesie so makase ebedi asante sem ho enkomo de na ye bowra mu e wo manhia fikesie na ye de nchia sronko akwa akoma de otebra we ne krawe nwoma so piao na ye boni dia na ye boye mu ase Otumfuo osetutu ababie ma otosu mienu na etene na echi kakra na so yenim se ne makasa wote ye de nchia sronko ekọ e de ama no ne asre odoma nkoma Nyankopon so nkoso mbo ne ho ban won tai na chi na dwumadie bia okokodi ewo eye nkrofo kro bi so no bibia akwasumdue e de ama no ya cha na wie no na ye bowra mu ewo fidie mu ha ene ye bedi enkomo na enkomo ye ba bedi no abusunya esewani ensesa woka obekaya na wotwe a etwamu anase Bosom May mu yehu se yewura ekwa setena etwato ansana obefru wiemu hyen akwakopie mu ewo Poland ne ntia kra mete ene se nyame yadoma kwesiede ya edi animu ye okopie mu ewo Canada ne nyame yadoma the Black Stars of Ghana ye bo ye ne Panama e de babe boso ewo eye Canada monten so no nanimu nyam ni tumi akwakota akire nenso aye hu akeke ewo so hye ne media ne so se yewura koye no sabio ya kire no asem no etesen ye bedi ho enkomo sanso ana eye asetena yewura tenase a etwato a manhia fikesie menim se okansem bebre na nsem oka ye no yese nkrofo bi nti omwase nti ne yanam so ama eye Dormaahene osagefo adwuma bedu otoso mienu aba ye bo ne so aba to sabio bo agu park ne so abusuya enya asem ketwa asem we ba ye no na adwa me ho kekame me ho preme se menyo kukodrufo a metim na tenase yesi nkonya ne ye di nkomo yi mu na ye komu pa ne hu senti a Dormaahene sabio etoda na wo twa ne ho fede e wo social media no so se menhia kasa ye kura na sabio pese o kansem bi edi tira so e ma ekoye bibie wo ene ye ba bedi hu nkomo ye twato ene se enoda ye hu se hyemudie kencherenche kese pa ekoso ewo manhia fikesie ema eye Kumasi Traditional Council eko asetena na nsem afifiri ho e ba na busuya because social media so nkrofo bre na e kansem bi o se enche asanteman ebenye omufa ahudie e de free Ghana ho na senate ye ene ba bedi ni na ho enkomo chenes mam sa ha Nyansapo TV o first time ni aka kire wunua se ombo adoma ne so na on subscribe channel no on share on like on comment na bibia so ntimi kwaye emfa emma yen yetufa na ene odumanyamfo okonfo ba ani kuku edru okasa eto abefontin fidikesie so na nkrofo pre ehu nipa kra wo kasa nsema wo kasa no ene wo fidie mu ha ma me danadi na yemfa yenkomo no enhyehyɛ so yesi proko na mu hoi no yedi ne hyew me konfo ba me pacho me mu akwa ba jusobu no na oho ye die development mo ho ye yedananom ase ebia ene na obi hu e wa fidikesie so obebo wudin na wakire akwan na yede nkomo no ahyehyɛ so Dide na santoa okay koma bremu subunu Otumfuo Bosom abremu subun kantanche okay Afrika nyaase abrem okay honam free okay nana yesamu akwa babiem ene ye ma ho aho a se menya akonya se me no betena se ne edi nkomo e de afa ya sante sem ho esanse ye wraka o se ye ma ya sante sem ho ehia yen na nsem bebe na ekoso social media ne so on the 24th May 2026 and who say yewura akwasetena etwato ansa no befa wiemu hyen e de akwakopie mu ewo Poland and ntia ye tin se nyame adoma akwasiada obo an akwakopie mu ewo Canada na de etwa anasa de sefata se wo ye ansa no asaba back to a year ya santima mu ha no waba na enema bebre na ekoso social media no so a yesi ye ready nkomo bi na nkomo ye di no bloggers fo no bi anti asem ye on pese omo dane asem na yewura eka ye na me pese me kakakra na nka me ba wo ho na nka ukagagum de emame na yewura atenasia na nsoaye ekoso se ne be ya awia domase na ya pa no be ba no ba be soe de a kire yewura se ne be betima gina tum se oyo hene prekope e wo yewura asase so na no ane yesi
so awie ye nkomotwetwe ni course bibia course na yewura ma kwan se fekuo bia ewo ho no emu kandini ensore na onka bibi emfa nkyere eye onimunyamfa ya pa no ewo awia domase na no nyese omu nkyerɛkyerɛmu ni nsɛm bia na omo ka no na baby a omode fa na kamia kwa se yewura ni nkronkra hodo a se bi owo so tumi ewo eye bunu mamu ene asentemamu na ompese omo yese omo ka se nipa ya pound no se bi okọ ha onfa kokoduro so ene yeden so endi oman so se ne be ya nkrofo bi kata hyehye ne se bi kikekikeka omo yede fa yewura se bi ne nsa ase so no omo ntimi nye na no yesi yewura ba mu ana wo chem se mon kan no kresem no emfa nche nipa no mo amonim se awia domase kro eye memi yewura media yo musai ewo menhye fikesie enti esema mo ka na ma munya se mo ye katasumo mu aso mo nka no krasem emfa nkyere ye ready nkomo bebre na no ne se Dormaahene osaje fadwuma mbadu otoso mienu anti asem na se kyere ye won hu bebi na ye wura edi firi ene bebi odi ba bewie ene o mani humni ne homne so a ototo ayampia ekeka nsem e de fa eye menhia eho na bepese ye di ho enkomo asem no nana wate na oti a oje no sen so medase ana awia dem che yewura okay aja wona te baabi mi na so te baabi pia onana na abo be ka wa efini ntumam me dem simi nya akada obi benya yewura efrahim fogu ahimfie ho sa obi wo ha mfatase edi akonwa ne ma no asem mu edu obi wo ho a okotoi eti onim akonwa ne ho amane eti nana no kotra akonwa no so sa na na so de takre no utrum nti yewura no atemne die edi ni bebrebe ni na no efiri ne nkrofo ana me yenya no okay nka sabe ade no kura da ho a na mo chia no senye na hu senye nkwa na wo kasa asem we sane obi so nim ja nti mesre yewura sesi ane de wo ba bedura de ne ko asa akonwa ye ne de no obi di mensam ne ye de ntam gunu so beduru a wontu no ahimfo gukuru agu ahimfie ho no sebe wona abo mo ka asem bi wo kwani ko ase ye de ye wo mfani abeto abontene na ye si ache no ka ahimfo yi sa nipa ko mo hwehwe no mo wona na mame ache na tum aso na mo se ye nim eni sikadie basa no enti wono no ho nipa na de akoma Dormaahene na me nya no ena kuroi a wo body diri owia dumase so hono obi asante wono obi ani ade che okay da bia me ka me se akonwa Sikadwa kofi ba ya ansana o mam aban so ebeba okay fisemlofo ne chi wo mo a ye de ekoye no ahensam bai ansana mampanyini so kwa menkrom na no ya na kwa menkrom obedi ade ewu no obi kwan a asante mawura akyekyira asante man no ena amasabe enibra ba na so okay na ka asante wo no obi ani ade che ja ena nipa mama so obi ahohi ena kroya ye bodri ahoso ya asante hene dia okay wo no obi ani ade che okay wo se me mesasi me bo ha media piao edi pangu ni pangu we asimasi ka bobo ka be bow okay omomo no obi kura sama be dura himfi eso ka no kore no no mo de sikasam aje no do de akonwa ne de ese de ma no ni apam no wono so na nyansa wo ni tirimo yia eti e bese de wura se obi be de akonwa na nyane de a wo mpam no kora o me nkyere ntum na de ne de no sika ahensam ye fa sika ni akonwa ye fa sika nto ye de fie nyansa ne de akonwa bogasam na doso dodo obi fra bro chose be pra akonwa esen na hu na sika nti ye de sika wiasa fa de ko he usifia be waja ho otoka be waja ho ade obeto bia konfanko eti Dormaahene ma waye no wo mo ankrofo asante hene nkrofo gu ahimfie ho no wo mo na nsam na ekoma no wow no wahena ono wo de na woda ko timi kotokoto de ye papa esa kana no hyem nwe bibi sei nana wahena woda wo ho ba so wo de asante mawura nti yeso ento sebe okay wo ja keka de ja yeso gugukuru be jai
Na wa se brempon se ne de hankopo agu ne nsa. Eti asantemanfo ne na wa o ya asanteni bi obi ansole. Na wo ne tumi kura na wo kasa. Edrujom. Ebedrujom. Okay. Na yen hwa de bi. Na ye hwe de wo keke ya ye ranyamfonso se sebio ni kura wodi so bebi anasase tire kɔ e wo bono mamu ina no ni mfonso se sebio obabedwom oka anka Dormaahene bas abonten e betoto ayamba de na Dormaahene oho no kuro no ye ne dia ene emi wanwan yi wonnim kwanya fa aso baaye ene emi wanwan no wono kuro bedi ado ma me ka che so ye bammofo me fa kunwa ne ma wonya ma me nkyere na se ye Dormaahene wonya me nkyere na se e kon fa aso bedi wono akunwa no Tia Santehene di wonu obi anu ade che. Okay. Ena hemfo a wode akonwa na ma na metwa asase wa to Santehene wo ebe wiase no waton. Obu gua Santeman wura nim ase. Sese masase ne wage na sesebe wo se Santehene dia. Enti wage afrim nsem. Wo so wan fa ma Sante wa sa aton. Yeah. Wo hia ne tim ma Santehene ne bi. Adeba ne sei. Eba ne sei. Sachaduma se tumpan na. Enti yesre ye wura. Wonya tena wo hwe saa. Okay. Na nema ekoso no, ese wo mo gua yimfio na hemfo nkoto na hema afo. Wo ka kire obi ase wa wudnim ade me ho asem bokko to obonte no. Wo kam mentam kase ye. Eni braba. Enti de asema de Dormaahene ye ni na. Wo nyina so oye. Okay. O information wo fie ho e de bre no. Na Santehene de ba bi odidi ko bia. King Solomon hene no. Ade bi obenya bia fata no. Enti e besre. Wonu obi ani ade che. Okay. Ne so asantefo no so a ye wa akonfo ene asofofo yeso ma ehomne so. Ne ye ne ma ehomne so ne ye konde ya. Ye de bisa Santehene ho beto no. Piao. Ne wo man ho so a ne wodi Santehene atem. Wo ni pa bia, ni pa fa bia. Wonu nu dwom ka wodi natem. Onya bando kakra gu ne phone so a ya to na ne nsa. Ko tu kura do ma wo na ase se wo yo hene. Ko tu ehye wo. Sente frɛ wo de wedi hwɛ pa video no. O kotokoto. Wo hena wo ye ma osika wo gi wo gi sika ne gu nsa wo ye hene. Na okana no hyem eno kura bi wo ha ye nkama ni pante enem kana wo twabiti kura wo twabiti ko nyanko pesa na ope wo okay sekata so mumu aso na nye ni mo pa MP any minister ni de aba na na bompa ye mai wo boma omunya kunwa ni edi nani ni aton na Dormaahene na no kasama ya reho se mre tumi wo ye ninka so papa wo de ahwere na ahwera de o nanso ye onyankoi obobọ kokora poso no akọ pia enti wo obaye wadwe se wo besua ne so no wo bekọ agya no yeah ana de obaye bia ne nanam sama no ma amam sama ata na chi sikadwa kofi ta na chi busumburu ta na chi ene aboso wo de kọ akon so ta na chi na me ade ba ko ne se de se be ma ye wura te se okay na bosom de kọ akon ko de nkyira ompa kyira kwan no nya konfo no ya brafo obi a sori do akotubu so no de abesi wo se me kom abosom wona nanom tete ahemfo mbedi asantema kunwa ekọ akon ye mpa kyira kwan wo mo de da no ni na no ya se no ntutumi bie wo de satanofo be na eta na chi a mo di akunwa no sebasi obo dwakora ne se wonfa na konfo makora ne yakofa sum amra fa begudwom enka na tete nanam amukọ akon ne ye betra Santehene akunwa so okay wo be shefa atanofo de ka be kom yiya kwam e be nsuo kyekire nsuo na Santehene ye bibi kọ de nsuo to oh yeah konfo de turumu kura no obekom bi akonfo nne akonfo na de turumu nsuo na meka wow ye gu Santehene mu ase ye gu nsuo no ase ye gu abosom no mu ase ne ye gu sikadwa kofi so no ase ene bakari adoso ntie hu kram papa oba be frɛfrɛm tie hu osumbu wa hu no ano hu so oye tro okay ene wo kom
nenka obi anko de nsa beto asantehene nsam bia no nenka ye ne ta no nenka de nsa to nsa yam esu ne sikadie katahye konkonsa sam akunyanyi ye de forso ene anuadin abaginti yese eti bibi ebeye bia eti ukotena so na nkonwan de takre no uturum ye ne kwasa wo ye kura na wo ye na ogu hu anim ase ya mo be gwa santehene anim ase yo piao tini esewura baabi o bia wotia wo hene bia ye beka ntamagu no so bia wonto no wo ye mamofo odi akunwa nye enipa na ma hene ye hene enipa na ma bosom ye bosom enipa na ma konfo ye konfo enipa so na ma sofo ye sofo nanso ya me ni atre ni tododo ye de ewura no twetwe fom dodo ene emu ade enipa fo bia watimi nwale bia na sebe wodi ewura tem asefem uti asase ne de eye ewura de ya piao bia na ade kodi bia wanya na ade nana ne ye hwa ade Dormaahene se ye wura kasa no ne nsem bia wokan ono no wanti ase ono so ka bidi a chance wo se ye wura se ebra osaje fagmen badu odi kan se bi otoye no otubofo eye maso kwanta hene se wo mra no besi nanan ema Dormaahene so ka se wono so bra asante hema atoye ono so tubofo se wo mra na hu hia se Dormaahene kasa asem wi no ye papa Why papa nana mo na mo behunu wo hina ogire dwom mo na mo wani wono obi tu sika gunu sukura no a otime wono a tibi gye de botom wo hina okotokoto wakana wo hina wafade kura nya fe obi a wodi awoda kotu antafere wom na wo se nana we dia mesraw anya wo srami o no kura ne ye ka no kura ne ye ka hwe ye wura afade ofa no edanso wo fa no ho to say yes bemanie o sipisita enya mema fa ne bi o David o se ne hwan who are you what are you na bedi men sama cha santehene na meka se wo mo gu ne ho na hema ne ma ayi omo ano meni abre when ya ya ma mo sa santema sa eja santima wura wonya yise sa o wo wani anka ba hu sa honhom akuta no emu odu na papa no onye oye ni panso onye ni pasa okay na nka de ye no ka wawu na so de onyame esra no wo sefo ntimi nsa no eti meka che ye wura se asase ne de baabi bia na asase wo bia no wonye wo hene bia wotete asase obeyi bia to ye wura ho se ye wura dia no no amfa ama no onka ne tamunu so no mutu na konwa piao nana ye mbonramu ewo eye nsem bia san trend wo social media ne so na anu ya ne hu se ye wura wafa wiem hyen a se bi obo na pro ewo nkrofo kroso na metiasem bi adwa me rehoye utimi hu blogger bi na ode hankofo guye ransa se bio do te bra we ne ka we mo so pia e boni dia ne ebo emu ase ya che no ebi kura ke kasa Canada kra no ya bra se na ye rensi what bi da eye pa no mabo wo mo na so migiri se di po yes an busumburo bekuno ani o hini David ona di sansam we ebeto abefu Sikadwa kofi obekuno abosuma asantehene de ko bekuno yewra chenda bay anu kwa na mesia wo hina nyansafo chenda bay wonya hene fo wo ye nyansani asem to de na so waka eti nipa yes ane de wonfa chopamra na nya sa abosuma wo wiase na bekuno ya kwache ne dabei na se Dormaahene hyase ene MP4 ne aban no mu ni na hyase no mu di sai eti se do abato obai asante ne mpam obi amfiri wo he no ama ho kwan kra mo nwura manhia ho na mpesa wo hyira no wo mo no kra hwe wo obetima che wo mo kra kotum omo de nani matwitwi fo ma che na wote sa asem ni bi sai ya chie wura wote ye de hankopo agu ni nsa ne ba ne sai ya o je ne sai o ho ye wo sai na so ni nyina na hemfo koto a ka ba ye ka hemfo mu na mo sole
na nipa oyɛ sa makɔhwehwɛ no akɔhu nipa oyɛ sa de na makye no aso nam sikadie nti sɛ kura akɔgye sika wɔ ho mame nipa bɛyɛ obibi a anya ko sɛ krɔmfo kura bɛwia wa ɛyɛ wo nipa ɛna bɛtɔn no krɔmfo de sɛ asemasi sika egu wɔ no wo sika bebree eti mo nkɔ na mo kokon na mo nyemra okay oba bi ti awade ase no obi bɛgye ne kunu a ɛwɔ efie ɛnkɔmɔ okodi yɛ no ɛna ɔno so afa obi sɛ asemasi kunu sika wɔ ho nti kɔkɔgye no okay konfo bi kura bɛben si wɔ ben wɔ yɛ adwuma asemasi wɔ mepɛ sɛ wɔkɔ sɛ ne mame ɛwɔ akonfo ni me na meka kyerɛ wɔ ntutia no akonfo so wɔ me na meka kyerɛ wɔ me hu sa akonfo yɛ ahoyɛ akora bi da akonfo ahoyɛ sɛ yɛ Kristo so mu ahoyɛ hwɛ wow wadwuma ɛkɔ so no mo brɛ wase sɛ nyame anom ɛne nananom ammoa wakɔ mbegu na akom de nsohwe mu kye bibia wo sa akom a ye do ba fi a ensuo be so hwe abosom be so hwe enua be so hwe esamanfo be so hwe akomfo no kro bokom so be so hwe eno na wantimi anka ye frɛ mo akom tro okay ene esua de a obi ama no ho so asebe kom eno mayama ene di a ewo mu no abafom ene suko no ma bi osi akom akom kanwa wo ko sha akom tete asip meme ko akom te 8 years na ma ne hunu ma famu no e chesini te no ba bonti a wo pese wo ye bibia krogen e chesini mi ama ne hunu ma famu no e chesini me kama kosam a obi betimi de yisini okay nana yembra chie no ho echie yewrati hoi pa hwan betimi de sesi ne buaka so wo chie wra na de be nkwa na be ma na basa se obonum na ye obohene for trend wo to Dormaahene nya de obetima kwa bro chire da hwan na de wokɔ onko obi da hwan ba nche bi ete se wode ni Sumahene ko bro chire ma mu USA wode ne konfo da bi Sumahene wode na ne to anamon ukɔ social media no so a wode wo mo ntamuntra na Dormaahene fi ne yemfi no na ne mele be so okay mentante no se mi kuno ewiase de obeye bia etawani mu twɛw ana asante kuro no kura Dormaahene wo so no Dormaahene ye de na ye Dormaahene de ya ya asante ne de ya na nipa na mfi no sata mo ko de nkyira ya tete niema omo ko akon enipa ewuo emode kaguo aye de akonwa na eba no Dormaahene no wo hene Dormaahene no wo hene ni esua de Dormaahene sata ma santehene ye de ba a sabe adinkrati iraye ayo mo pɛ no mame ensam wonye ensam na ne de tudwa me tuwa me Bosom wo ade o okay odu Otumfuo no masantini nkura suro ebremusubu no wotia mo se ebremusubu na ebai bi de bi suro no wonni de wotimi ye fi setete no mo kɔ akon no mo de akonwa na eba no Bosom bia no wotimi kɔ kyerɛ ye subura tebro dika akɔ kyerɛ asa adinkrati na ma santini ma na sipim bankyiri ye apakan sako okay Timeme Bosom am kom no onye su ko no ma tete o mo na ko fa akonwa ne ba na no bi kasa o se nana akom be na wo kom na me hwani timeme to no me ba na se wo kom azan akom am huno na ya mo ntia wo mo wo ye wahene kura no se akonwa ye wo de ne de mawa tumi be wura wo mu ama no nana wo kasa tumi be wura wo mu ama wo nana no mo kasa akonwa nya wo dia kura obo se wo na mo na wo kwa fa atentewo yehu se ya na wo kɔ ma ade obaye no emfa kwem engu ase enko a etie ka che asantehene se wo mo ade akonwa ma wo mo no mo ntimi nkasa wo de na kigya wo mo ntimi nkasa no wo mo obi anko dwere duro we kura kai bai na kama press conference yan chino yeah Fisa asembi wo ko di kwa se butaba asantene fira abrochire ba na wo no ba beka
kasase mo ka musia no na mo ni pakoro no a o de sansa mo na wo de o ma hwedi dis ha na ya sika ya fu aya kakraka se sa himfo gufio ajapade ya wokura cha asantene menam ka kire wo obi de na asam ko sika ya beji no a cha ya wura no kura wote akonya so no ba na sei na ka ya wura ka se sebe watu kwan kwa brochire na obi ahyeda ye afom ye hankofo vuni sa reho mehu me wo yi watayi na sa ni pakro de wonue ofa ne ho ni da sikadwa ko fifa ne ho nche ne da ti sa pa bi no akwaji afa santene wa ofa ne sika afa nkoma ni pakro okay na Dormaahene de wono so ni kuru abaye ma won tra wono ni mensem na ne mensem no ebedum le bi no obefri Dormaahene be pa santene na chew wow menam ka kire wo Senkunwani abosom uye bibie no mo hwe wudi saa kakra ada wo betom no ada no na wo katra matwe beto okokoso to ondi wonya asantehene saa wonya ne ho mensem obebusa se de bempa no wo pede afra asantefo asantehene no ne ho na mekasem ahema ne ahemfo gu no no wo mo na de information ko no no wonya because me can say what you say on timenhia ho wo hena wo TikTok where did the social media so ne de ho no ogro wo hene a wo so yi wo hene pa wo hena prapra go tem ngoso pa sa ni pa ko e fe wo no ko e fe na sibi ye fe ne say asibi wo hene wo sibi ni na na so prapra go tem wo bi da eti Dormaahene man warning o hweye wamene ni atra na nton nana mamenkai ahwefo sa ha Nyansapo TV nkomo atwitwi na efa eye nsem a trend wo social media ne so Dormaahene sabio ni nsem bi obabekeka e dia fa eye Wura ho bra na Wura ekọ na setena etwato ansa na wo free em hyen na sabio akokopie mu e wa brochimemu na ni dwuma sabio akokodie no na nanom aka no ho ma na di ayampia nsem wa babekeka e dia fa asantema ne Wura ho no eno ho nkomo ana mene nana twetwe nana adwoa asanto adwoa no hia me ohun mi apose e fe na adwoa na me se eno mahia me de edwuma mu habe oba yaw kwa me we mi hu adwoa ene mahia me de nana di ho nkomo sanso ana ohene David nsensem odinam social media ne so egu asantema ni mase Wura ni mase okakasefin sabio AI abai ni generating the handcuff egu obrempon etese do ate brawe ne krawe homa so sabio okase na yeda okase ne asantema mi chobi aso afiri asantema mu a wo twa utimi gu nani mase e de sanyema we eye obrempo ya na wonkwa eso ena nana hema aka okonfo ba asanto aka wo se hweye na bebia wo groko no eho etro abusia ye twa ho kakrambra ne ba nkomo ne ye beto awo so adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampa